That's the answer. Me more cover so kodo Badwan TV. Badwan health tips. So. And then see as I baby remo ewo kolebu Benz unit. Fi say e ho hia pa say afi kona wie ye. Ye di nkomo ehwe niema hodo a de ehihye eba fie. Ye ni agentia na ye ni afri niema bi ho be wie na afi ekofa agya hihye no me ade abreye. Eye endpoint na da roma no ye di dwumade yi ebro yare bia okọ endpoint o be show ma ho ato mema no Christopher Mr. de bia me bodin kono ko check o prostate ni hwese bibia ye kama so ati ase se yare wo mu a edro ho na yetimi ahwe ma no so saa ye be ko na yakọhwe infections bia ne o haw endpoint na da roma enen so ma me safo a ompon etine dwamu a na wotwi mu so on se be boa ye ne ahwe Benz prevention ko be fa so aboye ho ban afri Benz ho na ye be boye ho ban ye na da roma ye ne di nkomo enen so ye mu akwa yeda se na no bi e ba ha o che ya de bebre na nkomo no ya na wo wanti emre ni hwe na ya se da ba pa be di nkomo a ye be hwe aboye ho ban afa enhyehye ho edo so pa nti na wotwe bi a edwo dai fa ba ko asi ho na ka kwa ye be fa so a ye be boye ho ban firi ho na de chie na afi ya to aso ho nti na ye hwe dai ene ye hwe inhalational bends ene se na ye be boye ho ban afi inhalational bends ho nti inhalational bends na inhalational bends no eye ebi a wahyehye obi a wahyehye na ne hyehye no hyehye ye no enwusie ekọ ni mu anase ohumi enwusie no bebre nti ohumi enwusie no bebre na eye a ehye wahrawa no na ehye wahrawa na enikofo bebre na taiwu ewo inhalational bends ho na esinso a eden na esese uye se unya inhalational bends na eno no ya eye ebetimi afi gas mu ebetimi afi electricity mu ebetimi afi ejankasa ehye bibibia enwusie efi mu no ebetimi ahye wahrawa no na ba de ba ko obehu se ehye wahrawa no se ubebowa nti ubeti se wangasa ubowa ewa ne toatoa so saa se bi oho ase wuti kaa mu kura na se kaa no se kaa foforo edibo kaa nanim na enwusie fi ne tukumo eba ubon se saa enwusie ne timi kowu ne kowu pe bon se wa start se ubowa saa no na efre no inhalational bends na saa inhalational bends no eno ehye wahrawa no na ahrawa nso de untimi nkosre enti se wo bibisa se car na utima ka kire driver no nsiw na home na mframa no emfiwu sa nwusie no emfiwu se Ghana ha efia nipa ba ko penti enyina na ye ntwe ho efia enti sa de na ese wu nipa ko no ka kire driver se driver mesi fem se wo bedi sa car we ye nwusie efi ne tu bebre ne be komi mu dia ene besi fm ye nananom bebre na omototo enam ye bisa se adentina ya omani fra bi mu anifra se omotena agya no ho sa na ewusie ni komu mu sa bebre bo mu se na abegya omo nkonkon ewa bi a enko ebi mu so anitimi fra nti wo de ya hwe omototo nam bebre wo agya ho no bo mu se bebre ni timi fra omanyinyin no na omani efra ye bisa se eyeden na di sa ade we ba ni nyina fi enwusie no ho sa enwusie ni hye wahrawa na ehye wahrawa na afa wuhu dia obeye pase bibisa asi a fi enwusie no na bra ba bia mframa wo huhu ho efise enwusie ye bibia etimi ko moja no mpe ohumia na ko moja no mu a eji moja no mum danse ebeji oxygen chemical bends eno so ye de hia edamase ahwefo ene etiefo se kase chemical bends na chemical bends ni bibia ewudro bi wo mu a ebetimi ahyehye ohunam anase ebetimi ahyehye wankasa na chemicals no ebi ye acid ebi ye alkaline ebi ye sanitizer cross si a ye use ebi ye dia plumbers e use de fix pipe bibia ukọ omo ye gold omo na ni ye gold di asuma de anyway omo so use chemicals a chemicals ni na se wanya hwe yi a etimi hyehye na chemical bends ya mpese na ye di hu enkomo pa
ɛyɛ sanitizer ɛne acid asisi nkɔfo bebree di gugu nkɔfo ho ɛhyew mu na sɛ wonya wode obi de acid hwie gu ho anase sɛ chemical bi gu ho na sɛ wonnim adekodeɛ koraa afia ɛno so fa nsuo fensuo gu ho saa mitie eduonu 20 minutes na wash chemicals ni feel ho na ne say wash chemicals na for betimi de oil kakra e de asra ho say olive oil na wo feel say nkuto na wo feel betimi de asra baby a ehihie te say chemicals ye bibia say egu ho na say one stop ya e be koso ahyehyew nti ye wo honam no na edidi ko honam no e be didi akọ honam mu no wanhwe ye be kwa akoto udompe nti egu ho saa pe fensuo nyu fe gu ho saa na bibia sesi aba me pese ahwefo mo ka me ho na yen kan kire omo aka no se mo nyusu eye sanitizer agofo di soja sanitizer corona ba ene yete sanitizer din se sanitizer ya ye nyusu kakra ne famfa yensem senia corona mboa no entimi affect yen se ye de yensa so bibi mu a sesi ankofo bebre adwen omuanya ne se esan se alcohol kakra ewo mu ni ntino omu di soja omu di chemicals ya soja ma nkwala bebre hu so omu ma me no mu de so eja omu de so cropot omu di so say e ma nkwala no so start say omu so use di soja na omu di soja so a soja ne kese enti sakwala ne be ho a etimi so na taade mu na ahye se me ha mani enka afinku a enkwala ababe wu wa ha sanitizer na hye o mo be ti se nsia wow adai o kan kran be mfie say enkwala o mo mfie ti se 10 years ekopim 4 years a sanitizer e no mo di soja bidie o mo di so bidie o mo di so ejapa so obi sakola keto we di 4 years o si mi hu 7 na na di soja na mesumi di so obi se mi hu say ye ka kire yen sese wo di guje mu a eso nti na mesumi ye experiment wo se sa age no ya na omaso ye den kakra nti bibi o mu behu bia o mu pese o mu de ye nti mesremo sanitizer no se wo fa anya wo nsa mesremo efe soja nti se nkwala na hwe no na wo di soja no eso mu a eku omo if se hye omo pa ekọ omo hunam due no na hye nso a enye dia ye kan say first degree no ya mo say time na ta ye third degree burns ba wontimi nya hwe na obi ba ho fefefe na oba bese no oba bebewu esan ko ayi corona ya da say sanitizer ai yemfa unsi ha eya reho unti say de all kasa no den na de ese yemfa unro yen sa fe na mo di soja misro so wo so yi wa dwen say wo yes ajai na wo ye nkura na ehwe ti ada wo ni ho no no akofa na afi e de ha we ya brain we nyina nti ne nkomo a na wo twi ye di ti hye no so wo kire nyame ya adom so aka ye ho na ye nto so me da endpoint homeopathic clinic asenada roma ene de bro medidi afia amankwa tamaklo